Ma good afternoon, Eba Attention TV. So, a queen chuana, Jamina so Saturday, and Semba bedroom, Nene, ye call a year, Koo, a bonus or back, crew back, where not to say. I rose some BS you honoma. Say, Yamia, Mamma, ye brain, who betching a papa. A ye brave, ye friend of Bingsin. Ah, or nay a rebellia transy, or Munina, go square or Kufudia. Now shall Kouna, and Coco, and our Omo Bomo. Ehona omo free but school nti omo bedu kofodua esua ade na oni erabe yakochia ne maame I say oni ne twempra na mpra ne sese na ye open maame nim bema nim maame we obi anim na wofo ne ade a obi ade ne ho akochecha na wofo a oye na adwen se obeware abawe ne mu odin pa na okwaye se okoje list no abusua abawe abusuafo e ka kire ne se wa mbebo kokokwa yentimi emfa list emma tell so bebo kokoko odisu odioso eyoye ekobo kokoko kama je o ma tutu niema ne sa aware ekwan so no monama obi anim se Binson na ne kanchima ene eraba reta a je se omobo mo bra no na we na Binson se edu adechia ye ne kanchima ba bedi ni birthday je se ne 17 for ochana 18 na birthday ne koswa wa mani sika kobo ni ti fefefa je se ono de oni abai we nti adwenboni bia so ye obi obro ma na so obi a odo ni ye papa nti ono ne ti ono wagi na kuma mu nyina se ebe ware na akohu asofo siesi asofo nyina aware e ba bekoso na oba ne chese ye ntu nhye da kakra enti birthday ni do so no saada ne na birthday no special day ti ne bo se okoda Bingson chen na ade a chi birthday no ye de hihye so na Bingson se oda sorry anapa na onyane abawe ya abawe nji so kwa ye memremre nti ode ahopepre efre ne maame se maame asem atumi ne bebo amena ye mfa abawe nko hospital omudu hospital hono na abawe watu anananom wonse do we ye ntimi nso ye nyame de uzesi ye ntimi nka ewu na ye huhu papa use first no aye nyame de no aye nyame de sia de ye ntimi nka enti esi an watu anananom wonse do ase sia de a mekasa ebusuafo ne na etwe so pa na emu ode ebusuafo ne na etwe ma so pa na eku abawe ono so ewu ne nsa ho fitenti ode ato antena ase antena ehwehwe ensem yima no meso yenko antena aso ye ne yenko tie ensem a Bingson ewo maye ne ho te say nyame adom pacho ye den na do ba wie pacho me ne oba bi wo ho na ye frɛ no Vivian na o ko school ko Florida Technical University ho na me nso me ko school na yetena ya me fan se be 2017 nim na me hu no nti yetena ya 2023 ya January ena me ko hu na busuafo na ye pese ye ware nti me ko yesi me koje list ena o papa kire se o mama mremu no se onye kokoko a yentumi mfa list ema nti age se maye kokoko ansa nti e hon me pempanyimfo bi gina machi a o mu free ko ha because me ko Western region ema o mo ye kokoko ne maame nti enu akire na me share se nka May 2023 May nka me ware no ye be aware bibia but edu May no na nui aka kakramo na edu na o kire se ne bra ba ko a owo osabene koforidia ne yire ese aware no ebetumi a ono na nka obeye plan amai enti no ebetumi anka yemfa nko July oka kirem na meso okay ne ebeye na ni beji na me de meya man enti so ono feel say July ni oka mate enti ampaye ohwa ye watwen yemu ana awia bi menini ofie e na ne bra ba ko friend Amos enso frɛ se aware ne nhyehyɛ na kosi sen e na oso aware ne nhyehyɛ na kosi July ending and aware ne nhyehyɛ no ye de bibia ba wiye e na os chene se sia no system no ma yeden abusuafo no se wo so omoboa but obetumi a anka onwe school ansa na ono kra pressure won so no eye school pressure emfri ne so okay na am say ne problem bi ene ho se October mini problem nti October e be ware enti October ne na ye final ti ma ye ko na sorry a ko CAC okrase e ko hu asofo no e ma asofo ni say date set 28 of October ye betimi aware enti na kase ye be court ayen hyehye ye to aso enti eye 17 July ye 17 August etwa mu ye em say
na de chia na onya 30 years ne birthday enti me koye adwuma ba bia me bai me ni nyina na da ade chia no me de tembia da me sorry jan enti ade chia na me hweye no na se oda ho waye mremre waye bete me kasa no ho a wonte onye sumpo na ehwa na me frɛ me ma me se ma Vivian yare enti me srɛ wa brasesi a na bebo na me fa ne nko hospital ampa me frɛ me ma me na me frɛ ono nso wo fa kyerɛ nse me sorry ye no asɛm abani Vivian yare a kyese me kasa ne ho a bibia wonte watori mumu enti no me de ne kɔ hospital na so okay entumi kan fa ne nko hospital nti ampa ye de ne kɔ ajakwa hospital onkɔkɔ ye kodu ho no ene ye rush call inside na wo kam na nurses fo ndim recover ne ho enti on ba en kan ni mu kra na omo kyese omo ye ne ho adwuma to omo ye no mse da bi wagem enti omo ntumi mfa ne nko inside enti in fact me reho ho enti omo directors ye mfa ne nko mochri ho honom ye de ne call mochri room ho e ma mochri men ne senka omo process na nka omo pai na mse da bi e wabusuan se magisa busuan ne ba mu ansa but my friend abusuan afo kyerɛ sɛ o yare enti agisa me de to omanim enti me de to omanim sɛ ne abani e ma omo kyerɛ sɛ ne bra ba ko nam kwan so fi kofodua e ba nkɔkɔ ampa obae na o kyerɛ sɛ ehina Vivian won ye so omo de na kɔto baabi a mochri ne won na o si ye nkɔ enti ye nyina kɔ hɔ na ɔkɔ check no so ni ti hwehwe ti ani ni nyina san kofie kodi amane enti e hɔ na o kyerɛ sɛ onya akɔ na o kyerɛ sɛ sesi a wa free mu no ne papa kasa ba ne papa sesi a body no omunye nkɔ koforidua efse koforidua na abusua ne dodo na awo enti omu de body no ekɔ koforidua me maame ne me wofa no mu nyina ka ho bi enti omu kɔhia abusua ne wo hɔ ɛna omu kyerɛ sɛ na ya woda omu kyerɛ sɛ ne ukoda ne na otwe besim ne ukoda ne yensan emrane no mmeye aye ho nhyehyɛ enti ampa yɛtwɛn ukoda ne nyina kɔɔye me ne me maame ne me papa ne mabusuafo ye kɔɔye ye kɔhyia wom enaja omo de omo se o mama mrem omo ni na wotweda but omo hyia ye ntotoye se ne a obi wu a ye ntotoye de na yi nti ampa ye kɔɔye no omo ne ye nhyehyɛ ne se omo se sesi ade oba no nokura nyame anim oba ne ewo se nkomma me ye ne ho ade ɛhɔ na mente me ho ase because oba amatoto ne ho no ma nyina egu mukura mu dem egu ne bra ba ko dem a omo nim one ne bra ba ko yire kra na kototo kodi dwa ne nyina wakra omo nim nti na mente me ho ase wo ho nti e ho de omo amfa mam na omo sesesi a no mpese e na yie but me na me na yie no e ho mabusuafo no ditum se ye beko ye chiaba ye ntu ye nyintum de ba ye beko ye chiaba me da asese oje bretwe na me ka se dwuma ko so mase ene me de dwuma de ibro yo batampa travel and express consultancy for omo boa ayi enkrofoma ye kwa abrochire wo bi oni bio kwa mbe fa so abeboa wo so obetena prem akopa adwuma bia ye de wo so mbe boa papa mo wetimi akodu fro batampa omo line no egusku ne na woni omo eni nkomo efa akwantu sam ho no mbe boa sesi amrantie na aba no aya na ne ma bi wo ho yesise ye eya de suade ma obia abrantie bi de asemi abetu intintan so na say Facebook ya na say yi so say bongers amu fi abroche ba December mu hwe na obi ankoda ne girl dem ama ade anche no I say prophecy bi na bra na o ma so wo boys no obi ankoda ne girl ho ma ade anche na say girl me sro wi a yentimi stop mo ade ndi anka yese gwale ansanka ansa we nyina asi bra bense wo yire no abedan chema de ache some of mistake ni bi wa on wonim say ye won asem akofa bro we nyame ampata bra be ko jelo na so ye de mpa bo beta wachi na we so ya de ma mrantie ne mbaba wa na eba no mesremo be ma ne nwale wa susu fa won hihye ne bebre wate se bra ne nwale wa susu fa won hihye no sa na bra ne so wale susu fa won hihye no ukoda ne dem ade achi na ukowu so a wa so be hye me shamu fan ye suade enfan entum mukoto dwom se ne ato bi nse mesremo enhwe na won so ebi nto mesre wo de ye ntumi stop mu se mu ndan to wi a na wa wona tiko afrehu ba ma no atese wokɔ okofie na okɔ ye ya wan down chen kwie ntwa na me de ensem bedu makra